Yada wase yamawaha Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 Bono Apo FM woko sunwane nso a eye Sompa 98.9 yenuaba akua nyako chiame nimo ne napoku no mu nyina akura mu a awia yo meden sam no ma adehia edi akwaniaba efiefie mu kwankwa nuase enwumam esen monten mu ba bia wo bia no asomdue ene yede ma wo ensam no doso awia yi na ekoba ne sen ene opanimpa bi yatwe na se ede akogina court yi na eyede ensam a NPP amanyoko ni panyefo bebre akopie mu ewo Ase North nini na eye premise amode betintim ho no ne ato yensa ntwofo egu montene so ya de akoso Ase North bia wode ba bedom yen ewo Ase North no na sahene ewo domkuma no afam wayambara se bedwone de ma adesia ye wo edwumako enyam esem abato mpasua no eso wo emfimfiri mantem Dr. Kelsey atoforcing wode sambi to bambofo anim adehye bia omo atwema denche mo so de abufo na kase ya omo kire se roads and highways impanyefo de atrosem bi abeto abonten na yeko Aston University ya no ewo Behama opanimpa bi ya wonim de efasikasem no osan kire sikasem ade ewo suapo no mu wode nsam bi to dwa ya wode ne nsa kire sikakora bia hodo ye wo mayimu Newmont Ahafu Development Foundation ashabo ya watchere se wodin sesi adwumadie bi ebetintim ho wo Ahafu North ene Ahafu South na Ayirebi Senior High School ya ewo ofuase Ayirebi abato mpasua no so wo epoye mantamu adesuafo no obekọ baabi no na obia gira ho na wo su na wo kansem no de nsa kire baabi bibia si osuku mo ntie bekọ na yakotie mu ye pa wakohu papa bi emu ewo nsuo bi a ewo brekum buno mantamu na mu kire mu wo hamra no so a yebeda na akire ediama mu awia yi baabi a wo bia na dwuma ana yede ma wo ensam no doso ana yede eba na onhwe eye aperitivo 5G ana mizo aperitivo 5G ana mizo na nyame ya adom na wonya saa no ne miensa yi bia wawie kura apomuden ko a ejini padua no siye wo apomuden kwaso cloud internet say of course they are the fastest internet in the world and omubusa very simple question a demand simple answer say how can the future wait you know very well say the future can wait top higher one ye nuanom Love FM and di ehwani mu na Tabita clinic say yen kan kire wo say nipa na wuawie kura momfa ne mbra Tabita nipa na wuawie kura momfa ne mbra anida so ewo ho ya Bolivia Enterprises so for alignment hono a yare multi home and di ehwani mu wodi nuane nuru ahodo a siesie nipadua no eyi efin ne dambia ye woni padua no e di firi ho ma nije ne asomdue etimi ba nipadua no ma nipadua nya hoodene esipram na wonu na ekoro no na me kanfo de ma wo seta no so apatrapa new site hono a Dr. Abese minie sickle say efiri wo nam rom kosi wo pampam ade bi e bodin wa atiasefo asase so a ye fa no say yade no de Dr. Abesa bra na ye de no ya chemu mienu ye wo honhom fam ana ye honam fam de ye honhom no ye kɔ no honhom mu na de ye honam no ya kɔ no honam so was herbal clinic say ye kan kyerɛw say wo ka sɛ no mu abusa den ato afa ho wonya akwanhyia bi kasa no afirichi eye bretie bi wobasa si na wo na wo kɔ wadwuma so no yare bi akeka ho sɛ malaria no ne niema nketenkete bi sa no de ɛhɔ no ye bɔ no sɛ dwie kura ya kyerɛ sɛ ye no obi di ne yare ba hɔ no mu a ye no ye gye yare no to hɔ na umom osan kɔ fie won adawro ma ana awia yi yesi enkonwa ye de ensam no brawo sɛ premto bre kase nana kwabena kese na afei akua bo achewa asempa etia afei yenhye ensam no ase Saudai marasebadwane eye yewura dafia makpo Nelson na wono na watabiri asembi akopie mu ewo court na bra wokopie mu ewo court no krata na ekuta no nsamtrofo yensoso yensa kan bi saboba kan na mwahye no nso a yesi afi mu ano omampani na adodankwa ekufo ado agira ne tumi ya constitution no de ama no so se ampa ewiase eba ya nomatu a anomasi ama wabo Dr. Peter Apia hene se wonko ya dwuma ewo yisi no atena ye na ebra sa appointment no eba so no wone ya wonim de wa amanyosam wone ya wonim de ewo constitution num wone ya wonim de ewo mram kire se
ɔmampani na nado dankwa Akufo-Addo wɔpani Dr. Peter Apiahene wɔbɔ ne din no ɛde asɛm bɛba na mpaniampa Ghanafoɔ ne wɔne a ɛmpo wɔbamɔ ne wɔne di ɔman no ɛkyi sɛdeɛ amamuo ne nhyehyɛeɛ si kɔ no deɛ wɔka nsɛm pii ɛde fa saa appointment no ɛho na no ɛna yɛwura Roxanne Nelson Dafiamakpɔ ɛkyerɛ sɛ wɔde asɛm no ɛkɔpie mu ɛwɔ Supreme Court na Supreme Court ɛnkyerɛkyerɛ asɛm no yie paa ɛmfa ɛba no ɛfiri sɛ amambra ne nkyiama yɛ yɛde yɛ adwuma no ɛkyerɛkyerɛ mu pefee sɛ wokɔba sɛ ebia yɛbɔ obi din sɛ wɔnkɔyɛ adwuma ɛwɔ yi si no atena yɛ hɔ no mu a abusua deɛ wɔ mu nie constitution no ɛkyerɛ sɛ saa nipa no ani kwan sɛ wɔde ne ho fɔre amanyɔsɛm biaa sɛ bia party A party B party C anaa party D ansa na wɔtumi akɔ hɔnom saa nipa no biom ne su ɛne ne ban sɛ yɛ sum o sɛ yɛ han mu o no ani kwan sɛ ɛyɛ sunsum bi a sɛbi ɛtwe amanyɔsɛm bi sunsum na kyerɛ sɛ saa yi si atena hɔnom no ɛyɛ ade a wɔno ankasa ɛdi ne ho so yɛwura Roxanne Nelson Dafiamakpɔ ɛbusa biom sɛ na ɛkɔbaa ne sɛn ɛna ɔmampani na nado dankwa Akufo-Addo wonim saa adeɛ wei na woyɛ ɔmampani na March bosomio no na woyɛ saa appointment wei nti ba saa ɛha dwe yie paa na ekuwa wodoɔ mmiɛnsa saa appointment wo ba ɔmaka ho asɛm yie paa na ɔmo akyerɛkyerɛ mu no kodoyo edi kan ebiemu Star Ghana Foundation and Civic Forum ɔmo nso so edi mu akotene yie paa yɛ akyerɛ sɛ enyumakuwa wodoɔ pii nso ka ho a obiara ɛkyerɛkyerɛ mu na wei ɛyɛ nsɛm a Saudai Marasabadwani yɛwura Roxanne Nelson Dafiamakpɔ ɛkyerɛ sɛ kɔɔto no ɛnkyerɛkyerɛ mu yie paa na wɔmfa nkyerɛ no baabi pɔte a saa asɛm no ɛgyina ɛne baabi pɔte asɛm no yɛde to a ɛbɛtumi ayɛ yi mpo sɛ wɔsɛ ɔpani no yɛyi ne firi yi si hɔ no mu a kɔɔto no nhwɛ na ɔpani no krataa ɛne tumi a yɛde ama no sɛ wɔyɛ adwuma ɛwɔ yi si hɔ no yɛnyɛ na yɛmfa mfiri ne nsɛm wei ɛyɛ nsɛm a Saudai Marasabadwani yɛwura Roxanne Nelson Dafiamakpɔ wɔde akɔpie mu ɛwɔ Supreme Court. NPP amayoko no ɛde ɔmo primaries no ɛhyehyɛ so ɛwɔ Ase North ɛnam so ɛma kuku dam ne atwotworo wɔ dodo na akɔpie mu ɛwɔ hɔ. National Youth Organizer no monyamfo Henry Nanaboachi na Nabi ensu kopie mu wɔ hɔ no mu bi ɛna ɔne ɛsɛntwerɛfo atwetwe nkɔmɔ no wɔkyerɛ ma NPP amanyɔkuo ne de ade bi ɔmo de amani bɛsi so ɔmo bɛyɛ no ɔmo yɛ no fenkyem kosi awieyɛ ɛno to ɔsrɛ delegate na ada so obebi obepie mu sɛ nkunimdifoɔ ɛwɔ primary si mu no ɔmo nta n'akyi yɛkɔ ɛkɔyɛ police school na bayi so wuni records bia wɔ hɔ no bia na ɔno saa nti no MPP yɛ serious political party a saa ne ma wɔ sɛ nyaayɛ ɛno nso nya pass ɔmo so mu nyaa no ɛtumi fine ɛdeɛ na sɛ ɛna ewu baako ne bɛwini bia nso yɛ nkunimdie ma party besrɛ sɛ otae ɛyɛ emu baako akyi a ne obɛwini bia no sɛ ne ɛyɛ no kumawu mpanimfoɔ mu ne ɔbɛba sɛ ma bɛso na ɔmo yɛ nwɔtwe yɛwie akyi na baako pɛ ɛna na ɛdi nkunu nso ne nyinaa deɛ ɔma hoɔden ɔma anim onyam ɔmo biribiara bɛtae ɛyɛ nea owi ne ɛyɛ ɔnɔbo ɛnɛsia w'ani akyi ɛma no yɛ ɛti mɛsrɛ sɛ ɛnɛ ɛyɛ nkunimdie ma MPP yɛbɛto ɔba no mfiri nkyɛn mu yɛbɛkenkan na nea ɔbɛwini no yɛsrɛ sɛ yɛ nyinaa no yɛde akoma pa ɔdɔ ahoɔden ɛbɛtaa n'akyi yɛtumi ayɛ campaign a ɛmu ɔden yie paa na yɛde agyesi ti ɛde ɛfrɛ National Organizer Dema Osuna Manyoko NPP Henry Nanaboachi na Nabi ono na okasaya no wie ya pe na Justin Frimpong Kodua National Secretary nso kasaya ya wo kyerɛ sɛ by election say dey nim 27 feet there NPP dia agone shase pa oho na ebom sɛ MPP ama yɛhomre so ɛwɔ Ase North a na I'm very confident say 27th anadwo no mun san share me amone me enkasa no na MPP na di nkunim ɛwɔ Ase North a entikai sɛ bi general secretary sɛ ɔmo to abawi a enyam na me ba bɛyɛ MP nti ɔmo ani nim nipa a ɛsɛ ɔmo yi no ɛwɔ Ase North a ɔba bɛka ɔmo ho na wakɔmra sɛ medwam na akɔma sema mɔmo na wasa aboa ama yɛ DC wɔ ha no mpuntuo akɔso deɛ me ba me tietie nsɛm a ekoma ne ka no ɛne sɛ 2020 abato de na general election sɛ bi na wonim sɛ MPP bi wini na sɛ NDC bi wini nti omni nipa bi ɔmo sɛ ɔmo to ma crazy na sɛ no MPP aban na wɔ so anya hwe kra de free summary ɛkɔ December 7
2024 no MPP aba na woso nti se obo pe na hwebe dwani ama na boa na eso mu nye obi a ono ne papa ti ase obi a okwa obetimi di aba nti omo anim se MPP to ewo aban mu de eso mo to aba ma MP a oye MPP ni a obetimi aboa aka bi abo omo nti na make catch omo se minim se na meboa 27 June me see anumre be wie no MPP do do ntini e wa se no see NDC for no na e mesere de bia na NDC for my ebre ya isu ade ma ya onye se isu ade ma o ti bia na ese sa be kire omu Ghana Constitution clear article 94 1A was say e person ko gina amra se bedwani a e se oye registered voter no anka say e se registered voter constituency A or constituency B na mo constitution no cost to aso say answer na betima say gina wo constituency bi no e se bia wo furu o na say wo to ene na ehiam na ne pa na NDC asema mo kade bia na atwo NDC Wakasa ye Justin from Ponkodua NPP amayoko no trofo panyi ni yensaka mamenko Eric na homa yensaka yamane bofo Eric anan ewo ahoma no so bodwuma pa na pa no eno kopie mu ewo Arsenal so Eric otime ka me mo hamu akwa ba o na jo so atempatia me pa cho Arsenal ete saying me da say yano sene ano pe udi kan kan no ba be pie mu ewo bia e fe na asen akofale honom na ene no NPP abato no etimi to gya ewo hanom ade obi prime minister mo he no mo yi penyi a ono betimi ahwe na odi onim kan ewo hanom na no ba be pie mu hanom ene penyi fododo na ana omo ahwe aba be pie mu ewo bia ya hanom no anya asem keto akwa na abato no ne ade a isi penyi a ono eda 15 mantem hanom ya ma me Gladys pinkan ono etimi aba hanom ono ne nkofo na ono ne nkoda na ba ama me no bibia ahase a ekoso na abato no initially omo de tuga ese nkombe he na nka no nkom honom no ma hase ne mom no ya sha abato na se no na ese abobe 11:20 ana abato no ehase ni nyane nhye ane ta entoya yiye ohe ahobambofo an ne omo be pimu hanuma omo che kakra there say 9:30 mo ansa no moba ntinese e wose no madile kakra ne mo nyine mu no atempati abato no ahase a ne no omo ahase cast vote no omo abato no ase around 11:30 mo honum na ne omo ahase anipa odi kan cast ni first vote no wa ha wa cast bibi ekoso kama abato no be ahase no yewa Justin from Ponkodua ohe any delegate ni na di nkomo itu omofo ese MPP ku no ebusua baako ntino eni kwan se memunu bia na se dodo omaba on ni kwan se bia e basabasa oto abewie pe kwene dan ho ne kofie nyuma wo bibia ya bibi ndabone a obi bi edabone a na fa koto ono mo na enumemu ono bibia to dwa waba na ba tie elections no ohe enso ema nkofuko mienu ele no otu ahene ne esi ahene etu onso aba owura Freeman sanso ana owura Charles Poku no ohe mo mumie ni obi ama ne nsa so ene obi akantam e de nyame bi kantam se ojitu ese ene no se obi fa ni anya ono ebe anase obi nkuku a ni a obehwe na wodi ya kanse nkunum no obetai ne chi na omatimi aboa ama ade a MPP asen not by elections a edo manum bosun ya ewo mi ne de to so eduonu so no omahwe na omagesi on na aboa ama MPP ko no etimi akoso nti atemplate se bisa ya ade abato na hyase a ekoso han bibia ya kama abambofo na ba oma ban dia no mesa nde no mebunu ne obo twene nya no so etia tiemu ne bubuzele edi ehinu a anya asem keto akwa Eric me pese wo tim bambo ho nsem ne mu biom o se bambo mo nsem tese ho bambo mo nsem na anopa na mba pie anum asa be 8 am anopa no na ya dia police personnel bia eni hanum se ne adekyenso ma na anasa anopa mo ni show no so me de tu gwa no ade a che bia me de tu gwa no na ade a bambo ho nsem no na me kasa na unche be ho police personnel bia wa ne mom no kwa bell 11 mu hanum ne bia o he police personnel so maba hanomo omode omhyen aba hanum anya asem keto akwanti ba mo nsem mpempre de dabrania bibia kama ohe party man oba hanum na nkasa kwa asempati omo ano obie ne honum a why na agin so oba bedi nsemone nya oba ba betai fim chi no aba so betai ne chi
ni a waba so ba beta wura Charles Opoku chi no waba so ba beta no mo ground simplemplen de se me ma ground de okoso ni a ni me de ma so atoto form ne dia e ka me ese se bidi ana ye de eto aba ne dia ye wura Charles Opoku e befa aba na simpatia mo Eric why ade nyame hia o Ebusiama ne bofo Eric anan na ye ne kotwetwe sankomo we e wo sankomo no ho ano na dwuma ko enyam asiam won mara se betwane won ana sanye sahene ye de ma domkuma no yewura kesa ato forcing won so de nsam bi atodwa se wo sere bambo agina tukoro nyina se asomdwe nko a na hia won nsam atodwa e wo Ghana e mara se betwane ntese wo sika nsam no. Let me state that on a rather sad note, the Supreme Court has declared the election and subsequently swearing into office of the Member of Parliament for Asin North, the Honorable James Kwesi, as unconstitutional, null and void, and of no legal effect, and accordingly ordered Parliament to expunge the name of the Honorable Member of Asin North from the records of Parliament as the MP for Asin North. Right Honorable Speaker, we have expressed our disappointment at the ruling of the court at a very different forum, and I do same today. At the appropriate time, Mr. Speaker, we shall seek your guidance on the effect and implication of the ruling of the court. Once again, Mr. Speaker, we are urging the IGP and the chairperson of the Electoral Commission to ensure that the by-elections are free, fair, and incident-free, just like the NDC primaries. We do not want and cannot afford another Ayawaso West wagon incident. To Speaker, as a country, we are yet to overcome the plots in our democratic governance arising from the unprecedented violence. Eni ya etwagu ye eye Dr. Atoba Forsen. Na owie no na yewura o se chairman sabonso ede nsem kakra etudwa no kire se dom kuman to be so amoso so mutimi ha harmony kan nsem pa o na de mo na mo kan incident free election well intenoy very peaceful as I just recently alluded to. One hopes that the Asin North by-election will follow the same trajectory. But again, for my colleague to send us back and say that we should not allow what happened at Ayawaso West to happen again in the next by-election, to me, I think is not a statement that ought to have been made. Because if you are talking about the most violent by-election that we have had in this country, it was at Tripoli when 7 people were shot at point blank by an operative from the castle. You have the courage to talk about violence in by-elections. Don't go there, my colleague. You are a newly baptized minority leader. You have not been confirmed yet as a minority leader. The bishop is waiting to confirm you. Mr. Speaker, there is a tall order. There is a tall order for us. Yewura o se chairman sabonso na yete nken yenko emerase bedwa fie honom. Nana ya trichie e wo honom. Nana Awurade asomdwe nkan wo. Onkan so ni abema. Na pom tesen. Oba ade adom na ye so. Nyame adom bibia bokọ na efie hokọ sen. Mini ya mamenda wasini akonya odi na wiye. Na me ma sompatie fo nyina akwaba. Emfa mmra o man Ghana mra shebedwa fie. Na anopai eyede a leadership which minority majority leaders no omo central for woman Ghana na shebedwa fie sinkonya bia wo mo de dumadie potia edasa sitina we me che meeting no atumra central for anim na minu ebra majority leader onyamfo say chairman sebonsu wo cheche ni sem na ode kire se meeting we no dumadie kese eda pono so ya wo muguso boabo wo ho eni se oman foto samfo ononyamfo kino foriata ayire so June and July boso me na wie no na what the media budget review no ede ho akonta no aba betumra shebedwa nanim so far boso bi nsia ni ya do oman Ghana ye mana konmasika so mfa ma oman ho bra no sen watumi di atchire oman na kodru wo hia bi anazin process sika na ede ma no
abroso enu mu nyina no wobeba abekire sese economy no IMF dia kodru sika no eba edie na eba abeye ede aba oman Ghana ne yahwe se ahoche no we na nei eda timamufo so no eso ebetumi ate ana wadi che se yade a mrahye bedwane hwe animu se wo mampani ade emra hodo makomako be se 69 ebeba betum mrahye bedwane animu wo sase tira wiemu womo behwe di hu dwuma de sefata no womo ebeji atomo na samda wadi tu edwa eni se eni Chief Justice Ayapaw no ye maame Araba Gertrude ya na kedom kuma ne twe da rese enka wonsam fata san Supreme Court ruling bi omode ma no nyafo jachi kwesi no ene majority leader me atiase se eyade afano ni mienu nyina atenase omaje atumu se maame no womo afano mienu ni nyina agina tum se de beboa ama temu adwuma no agina ne nanso empo ebehye mo nkunan se ene yetimi ama oba dibre kese ya enti se enu achi susu oma kire mu enyema bebre na ononyafo atofo se susu di tuja se wosre omaifu to samfo se media budget review no odeba womo mu hu se adiso eso oman Ghana ahokire no abanya pe anopumasibre enu nti timamfo ho betom ansa na wode beba watumi adiaba na minia se mitwa enu tugu a esan se ene Chief Justice mrahye bedwano kosi na hia mo baji na tumunti no menu kase ya se ye wrechemba ni mu a chairman the appointment committee first deputy speaker Joseph Osewusu wale ni committee reporter menu kase yi omo debate wo report ne ho sane yadi kan dada se both sides no ebe approve maamene by consensus ntino ye wogide si kosi se na he de emo no ntia ne de ne maame no wo magina tum so meyo Chief Justice oh my Ghana mo ma nana ya chirichie ya mane bofo ya o Ghana emra se betwamu amane boy ensaka ene sadihye bi omo atwema tachima ndenchemo so buafu papa we de kwada so abato mpeso so na dehye ne buafu roads and highways impanyufo say wo mo de atoro sembi abeto abonten ne senti abekwa ahoma no so ne ani onimonyamfo David Asare ya wo ye assemblyman edema dehye omo atwema tachima ndenchemo so electoral area atwetwe enkomo no aboye amayati ase sedempote ena roads and highways impanyufo ye nam so amomukoko apai awasa kwan we so onimonyafo timi ka me mo ha mo akwaba o Honorable David Honorable me patcho Sompa FM so no timi ka me mo ha mo akwaba Hello Honorable Hello Sompa FM so me patcho me mo ha mo akwaba me da sese afra so waje so Honorable, edenesi awo atwema tachima ndenchemo so ya roads and highways for the abeto abonti amamubu afusa. Yo edi family amame fa akwanya isina afi menchia sompa tiefo enyina afi menchia ekura otiboko so tunfo so to abidio na daroma enti ana yewo kremu na minia bibi kakra me pese mekani o hwe Ministry of Roads and Highways o masema o mode abeto from website chemu se kwan ya isi kwada so for admade kemoso na se kasa kwan asema o mayen asphalt overlay mini anamani bi o wa nim o mo ya no mo chebrin sembi edekoma yempanyinfo se ya na boapayo sa brobi no mo yo se di o menim se di anu mo pese o mo kire na se to da ye wudi se ma o mo di ni pan so awu pa na ene se ye kwan abakosem ni se sa kwan we 2019 ana sabi engineering constructions eba ekwan so ye father se den chemo so road a e bu mi ekwan ya bona sompa for mu na ma ba bi twa kwan twa kwan ehun asem no adadi ni na ni se asabi amaso ana de obeka bia nso mpanfo mo ayen enti eja ye tie ba bi twan
nea ban between aye de aboa yen ene se na anu ehu se omode document bi abeto se ye kwan ahodo o ma ye awie a ye kwan eka ho bi ye sa o ma asphalt overlay no kwasem ye ti asem ne hu se no kra bi anim na ye ntena ho nso enye hwebuada e ma sa asem ye meto ministry na afi ekoba se mo bi o kra na mpemfo pese o mo beboa ye ne a ye se kwan ya ye ekwan ya sofa saa kwan yi ho asem wo aban abakọ ne de wo su nyina da bia abu ye se ya ye kwan no ni ho anse ne kwan ne da so da eno na me manfo tie ya wo mu hu ya wo nso ebebusa me ho asem a me nso me hwe ekọ website wo hu se no kwasem na de ne da ho a ye nye na mesre eye kumasem penfo so wadaroma ekwan ba na yi na ehye munyam esanse si timi ye sa kwan we maye ne a minim se ebeboa ye pa e dual carriage ekwan eso kama a bitimi aboa ye pa nanso ninia nkontompo se ma o matwa de akoma abemu mpanfo de no kwasem bi eni eno na ama me manfo buofo a mubusa ya na eno Honorable Asare nananom a omo asase no so no moti asem yi no kwasem nananom ate ya bo ye krura na nkasa yi odi kro de kro no ano ya bo na mane ama mpanyimfo nso aye nhye se omo ankasa bihia na omo nso afre nzentrofo omo nso de ato anim se de be ya regional minister ne mpanyimfo nso aso betie na asem no sisi e ma na so me bo me MC amane sa nso na ma bo me MP nso amane e wo de ekoso e wo sa document yi Honorable sesi a wona wo ho mo kwan no emprempre ne tibia tesɛn ɛna dan so na roads and highways for the beto abonten na enso ye be ne dem ye kwan ne de meka ne se sesi ye kwan ne de ti a ne se kwan no kom ye so mo ye hu adwuma no omo gu so kakra de mai ye ne bitumen omo egu so kakra ma omo gu so ma e kwan no kra se atutu esi America se obi a wonim efi ohwumase ebesina kọ atwuma de nkyemo so atwuma techima akwa na omoye mai no nyina atutu enti ebesi me ya America se the state of the road ne de ekwan na tutu dom gumai na tutu enti no kwasem bia ni wo se asphalt overlay na ministry of roads and highways for the better edwa no nkontompo sema no kwasem bia enim Intinka said there one krata no so na nkoma ye ne sa wakwan no so de anka enya mfomsuo bia Debi de ben de se ne na nka atade ya te bene enti de ye kan se yesre abemu mpanyifo oma yibi aboa ye bibre nanso ye kwa we de sa atwumafo mutumi ye maye ne a megidi se no na beboa ama atwumafo nso akoma ato won yem na afi de osom so de taba na chi omotumi de ataba na chi Honorable many atiefo das ye do besi ha Assemblyman ya owo atwema techima ndenchemo so electoral area ene no atwetwe nkomo yi Ewia pram to bre kase ne yeguso ya de ma Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 ewo bono epo FM enu achi Sompa 98.9 ye nyina ne aka bomu a ya de ensam no bro ye ko sikasam ene emu enkomodie Opanimpa bi a wokyera de ewo Aston University ye eno ewo Birmingham na wode atodwa Dr. Chari ena wo kyerɛ sɛ Ghana wo ho kamea kwakwaye sɛ wode wani to fam din na hwɛ aman ahodo wo wiase a Ghana sikakora bia ahodo ye wo man mu no ɔmo pemfaso papa empo sa wo hwɛ mfaso ɔmo nya no a ɛba ne sa no a aban ne boka ne science aban ne fa etuo bi ento wɔ niema bi so sɛ bɛyɛ a aban no betumi anya sika ɛwɔ man mu efiri sɛ bank na wɔno wɔ man no anya sika pa mfaso atwen aban ne de a eba sa no na ehadwen na akoye sikasem ti yenko ahoma no so ai na yenko classroom de bia wopani empempi no de ewura classroom wo sikasem no eyewura Christian Techijan oyobia waben ewo sikasem na afa so nkontabuo ni ade de papa yi waben a wo hye mewura erade asom de nkan wo enkan wo zminia papa na pom te sen nyame adome ho ye pa enti teacher ni a wo kire ya mass na onu bia na kire wo so mass ya na ane hey ene yesi ya foka ansa na ya to waben na mi ni waben pa bi se papa mi nim ye yewura doctor wakan
wona munim di wo sikasɛm sɛn no wɔpɛ Ghana man yɛtwe yɛ adwene kɔ so. Yo, me that's be. We are in a dispensation. A bank needs to raise a lot of revenue. Yenina yedika bo atwetwen komo ewo IMF. Yedi ye ho ekodan wo. Basically no, yen total revenue yetimi generate no, ene yen expenditure no. In fact, 10 bi ye expenditure no eso saying yen revenue na ye generate. Eno na ama edi ato kamo a ye call IMF for say omo emeye yen mwa. IMF so by no ohwe yen kita hodie na akwakwa say ye pe kwan a ye fa so ye be raise more revenue because expenditure ne there remains and revenue no ya amfa bia nka ho a be den say ye bitimi tua ye kadada no. Let's not forget IMF for sika no so no is a form of a credit facility. How that's a boa say ye bitua nti ye nyina ye hwehwe kwan a aban be fa so a obitima raise ne revenue. Oshani doc Kenya, it's very, very important and instructive because Ghana, Bank of Ghana, the minimum requirements for setting up a financial institution that is universal banks now, it's just about 400 million. 400 million non so no. There are institutions. Last year there it was one off and a banks not do not making losses. But would compare the previous years now? Some banks are even able to make as much as 200 million Ghana cedis in profitability before tax every year. Enti what capital are we here? 400 million. Now within a year, we bit 50% of sa capital now we are 77 previous. Nipa na jimi kura no the 400 million bebano. Unim say abroswa by 3 years time dear unim say obitimi enya nisika back. What to compare other industries now? Idea we know it was 3 years because to have returns of over 200 million within a year no idea was ropa. A buying so some area or non so we increase taxes now, especially with the existing ones now. Now was see a or be faswa obit me are raising more revenue no. For me, I do side with what the doc is saying. Say it's an avenue, a very ripe avenue, say obit mashe na wetimenye bibi kakra e dey free ho cause I mean to be able to make even if you are making 20 or 30% on returns based on capital we use within a year is a lot of money to talk about 50% within 1 year. So I think say a idea amani ni hwehwa ebeboa pa what the amman bi te say Australia ne ade mfato ho kire say wo mo ye bi 2017 ama aboa wo mo pa yanhwe Australia man na sɛ si ye wo niema ne Ghana sɛ de si ye niema ya hu ni die wo ye sikasɛm ne Australia man na hu ni die wo sikasɛm o he de wo kan ya ye betimi ya ye bi wa ha ade a ye betimi ye pa because we Australia krampo na omo tax rates no especially when it comes to government workers na ade a e was ro 10 bia so no they don't have budget deficits omo revenue no omo generating no it is enough omo credit me use more expenditure their revenue is able to cater for it. Na ohwe country bi te say Ghana da bia ye dey budget deficit. Since I made them any free government bia any wha why budget wanya budget surplus that da bia there is always a deficit. Nti ye kura mpo na ehun hia ma yen bebre say ye betimi raising more revenue. Nti say Australia atimi atake the queue na yenya best practice e wo ho na yetimanya bibia sua efi omo die no mu a omo kra ase bi omo nseda hie sika bebre saa no omo kra mpo atimi ahwe other innovative ways of raising revenue for the government. I think it's just right for us say yebetimi atiki queue anya hwe no there is literature yebetimi follow na ya hwe omo best practices kwan omo fa so a omo ye nanka yanso yemfollow pepepe na yentimi raise more revenue especially for government. Mirajan ya na enye nwanwa kakra say yete ye man mu ye wo mpanifo e wo man mu a woni a wonim de semu a munim de wo sikasemu na aban no ntimi ene mu nhia bra no bra na mo mfa nhese ye ne ade emma no sebe ye betimi abo man ho bra na nya sika bi de agu ye botom we me ha mani kwa na meka sika ye call IMF ya ye kwa akopei na bia di ka bai MP bi ba ko bi wo hakura ne sika da na account mu no e da so se ne sa sika we enti de ye ti o mam no obi na wo akire e ban na chi na wo kire ye de enye sabe kwan bi so no owuraja enya atanie kakra
Minia, Niawo Kanu Wumpa, but one thing I've seen, especially within the Ghanaian landscape, in say, politicians, no, it's always about the next election. What is going to happen in the next election? 4 years, about 4 now, yet to know. Politician Bia was so he wants to cling on to power. Clinging on to power, no, who is a policy be months or honor introduce ya, a idea he might lose power in the next 4 years. And also, now 1% ever happen. Engineer, so your business as usual, now the BIA, you know. We have fantastic finance people, management people, what they have to do. Any rocket science, they know everything. I bit my boy, and so, or he's got an eye for the next election. Into when him say, I do me could introduce you, it might be quite unpopular. I've had the next 4 years, my Lucy election, and here, me from Sancha with the middle from Namentana Hosa. We need to find a fine balance between our political lineage, and political agenda, no, and a national development. Until say we'll be able to get to that stage, a merry-go-round, I mean, we've gone to IMF 17 times a day. Is it say we don't learn lessons from it? We do learn lessons. Policies now IMF beba be instructed and answer on be say be this to prepare no. Ye this so anya hwe krampo no they are proving to be workable. Enti ye nim hwe krampo no da nka ye follow no no saa. Nanso it is unpopular. Be my politician lose power in the next election. Enti ne onko ho onye ne saa obeye ne a obenya the next vote na fi mine no so na at the end of the day me ho e no. So that's the issue that we have to grapple with. Me last question be amede ma wo ene say Ghana has no yen ka no kore nkyere ye ho ye politics ana ye politics. Interesting. Okwa aman bi mu a omo destiny as a politicians mu and they able to deliver. Unfortunately, our part of the world, men kasa Ghana Africa, no politicians no have rather become a bane to us instead of a blessing. Ningina also me huni say poverty man for no ewom. Until at the end of the day, 77 prediasa nipa no be 100 Ghana cedis kura mpo no na otwe ontimi nya bi. Bosome kura obi kura bi SS ka no kura na ni kura enhu bi da. Nti politician no ba be gina nanim na o ka say ebia je 100 cedis na to abama me. What this 100 cedis no wo hwe say na otwe ana say ne ba school fees kura obetimi de atua na obetimi de awei obetimi de aba akohoma anya hwe kura be na otwe bi ana bi mu kura obetimi de abo akohoma for bosome na wakwa akoton ne right no no ye vote na we dey ma politician no na obia ebe suffer at the end of the day e wo mine no mo nti me hu ni say until we able to government na and also acquire the responsibility of the government providing the basic necessities of life which is food, clothing and shelter until say a bit more provided your citizen we no obia ye okay no ye be koso anya sa challenge we nyina because kwa ma no ne a sa niema no ehu hia no ohia aduane ohia insuo lightness animal is already provided into one no is able to think properly say decision we are me taking no way policy was what the be idea ebe boa me in the long run it goes beyond food, clothing and the water as I'm talking about but hano ye nibi afei na ye hwehwe no into onyo obi no man 100 Ghana cedis kra no akwa akoton vote no e dia ma no that's the challenge that we have. Ghana ye wo sika na se ye ni sika mepe ane ana da bi answer na afiri ho na menya okwan ye wo sika pa because o hwe aman we are seeing na resources o hwe Ghana we are really unmatched ye wo sika and so the management na ye challenge so want me manage ni ya etene be ye case na exactly resources are never until they become wo managing na obema na ye resource say ebia paper yi kura me na manya bibia amfa paper na anya the paper refuses to become a resource but paper no kura me na mitimi de ye bibia then it becomes a resource until wo gold or kwaye bebre na untimi mfa nya hwe at the end of the day anya resource until we need to have people that will be able to think deep to turn sa nema na ye woni nyina into resources and a bit maka say we are moving on as a nation. Ora Christian Tachijan erade asundwen ka we papa me da semenia oba kuma sen so anu ato afa ha o
Bate, baba. Yeah, that's papa. You are Christian Tachijan Pempi, so I did actually a source, Casemua. You can't hold now a boy, really. What you need this uncle, you're twice once and from. Yafa ya nenkyerɛ mu ɛwɔ brekum east ɛwɔ bono mantam mu papa bi a wɔyɛ mfirihia no aduanan edi a yɛnsa ka ɛyɛ kwaku afiriye na saa papa yi wɔkɔ ho na mu ɛwɔ nsuo bi a ɛwɔ nyamete ase timamuni a ne twetwe nkɔmɔ ɛyɛ ralusi gemfo a wɔno ne kyerɛ mu ɛde to yɛ no mu sɛ ne baby a wɔyɛ mfirihia no nsia 6 years a wɔpɔn school a wɔbɛfie ɛna ɔbɛbɔ na mane sɛ wɔhu papa bi mu ɛwɔ nsuo bi mu ampa wɔkɔ yɛ no nso wohwɛ sɛ de mu ne pro na wɔn haha n'ani a wɔbɛtumi akasa da nsuo no mu bɛ ɛnanan tie maame ne nsɛm no bi ayi na wɔda wɔn tɛɛ de aba obi awuda nsuo mu na sɛ wo boa na ɔsɛ ampa yɛn nyinaa yɛn kɔi deɛ nkɔkɔ hɛ sɛ asɛm a wɔka no ɛyɛ nokora a nokwasɛm yɛbɛduru yɛn na asɛm no yɛ dɛ ɛyɛ nokora nti bra bi wɔ yɛn kyɛ wɔ srɛmuni bi na mfrɛ sɛ ya wɔ etu amerikai na saa yɛ te asɛm ho ne yɛhu asɛm korɔ na ɔmo di amerika a wɔn baayɛ ɛyɛ sɛ ɔba asɛm ihu baabi a memfa asɛm no so ɛyɛ yɛn nwanwa sɛ yɛte ha so yɛnte hwe yɛn hunu bi da na nipa no ka bɛɛ na ɔbɛwu yɛ anaasɛ nsu kɛse ɛtɔɔ na ano fiada yi ɛno na twe na anaasɛ sɛ na deɛ dure deɛ yɛne sɛ nsuo no a sɛ yɛte kurom a yɛni kwan yɛni kanea sɛ nsuo tɔ a gyesi ɛkɔfa mpataapo hwɛ baabi a yɛteɛ yɛni kwan o yɛkwan ni yɛnti mu ntwa kwan no yɛni kwan yɛ sɛ yɛmɛ ɛkɔ sukuu kura yɛhu baabi a nkwaraa ne mfa yɛni nkanea yɛaka still asɛmre ma yɛde ato n'anim a still yɛni nkanea eti ɔkɔ police station no mede kan frɛ me ba baako sɛ ɔmfrɛ asɛmre man na ɔmɔ na maneɛ sɛ yɛsi gye sɛ asɛmre man bɛhwɛ ansa ɛna ɔyɛ nti ɔso ɔfrɛ asɛmre man no asɛmre man so ɔwɔ sunwan nti hɔ no ɔno nso wɔ anim a police fo no bi na ɔfrɛ police ni baako na ɔsi gye sɛ ɔba hɔ na ɔbɛyɛ complain ma yɛhu etu aso wɔ hɔ a wɔne wɔkɔ yɛ no na otu no moto sɛ ɔkɔ police station nti wɔkɔ yɛ so no ne di nkɔmɔ ana abusua bi ba sɛ wɔn de hyia ayera nti wɔn yɛ dɛ wɔn pe wɔn de hyia no ɛna police fo no kyerɛ ne sɛ ne saa da kyerɛ deɛ a yɛsɛ obi so da nsuo deɛ ne a monkɔ na monkɔ hɛ sɛ yɛ mo de hyia ne deɛ a ansa na yɛ ho kwan a yɛbɛfa so nti be ba ne nyɛ dɛ ɔnye ne ho mfirim ɛyɛ sɛ yɛ sɛ asɛmre man ne ne hɔ a ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛka asɛm nti ka bi aba no wɔntimi nyina nti sɛ abusua ne bɛhwɛ na sɛ wɔn busua ne di a na sɛ ne wɔn ananim kɔ mbɛfa so ɛmɛnum kora ato aduane kora mentimi ne di area ha deɛ sɛ de wɔsi da hɔ mentimi nkɔ adi mu nkɔhwɛ ne nipa ban kora a wɔde da hɔ ɛno nti ne nanka yɛhwehwɛ sɛ bi a apolisifoɔ no bɛba nanka wɔn bɛyi ne yɛho sɛ ofiri ntɛm ha anaa sɛ ofiri baabi nti saa na me deɛ mema adwene kyerɛ ne sɛ bɛka sɛ mehu sɛ nipa ɔda hɔ yi ɔyɛ nipa asomasi a mentimi ne ho adanseɛ Lucy Jemfo nkyere mu ni o na sese de aposifo akɔfa na mu no ya wahyɛ nhwehwɛmu ase yɛnkɔ Ayerebi Senior High School ya no ɛwɔ ɔfɔnse Ayerebi abaton pasua no so wɔ ɛpoyɛ mantamu mo a modi akyi ɛwɔ Facebook live no so no yɛde adansedie ne bebree agu hɔ ama sɛ bɛyɛ a wobɛnya bi ahwɛ na wankasa wahunu wani so adeɛ baabi a nkɔdaa no teteɛ no ayɛ dene ɛde ama wɔ mo ɛfiri sɛ ɔmo ni baabi atena dansa ha ya no mabɛtena so maka bom te sɛ de bia yɛyɛ crusade wɔ bia park bi so anasa baabi na de wɔ mu ni ɔmo kyerɛ sɛ afe apem ahankron aduokron mienu mu ɛna sukuu yi wɔtintim yɛ animdifo bebre abrempɔn ne nipa afa sukuu no mu no ɛnya asɛm kuma akora na ɔmo kyerɛ sɛ ɛbɛra free senior high school ne baayɛ no sɛ de nipa aba saa sukuu no mu no na ɛho akɔhia pa sɛ wɔsɛ ɛdan ɛne akadeɛ ne adeɛ betumi aboa de sua ɛne ade kyerɛ no bebre ɛbɛka ho empo sebi meka ho kwa na de wo honom no na yaye ne yie na kyerɛ timi aboa nkɔdaa no adesua ene adekyerɛ ebi wo honom wo hwa nkɔdaa no books no bi ɛda wɔn srɛ so ene wo twetwemu ne ade a ebi nso butu honom aye nsɛm bebre na adesuafo no ɛkyerɛ sɛ sukuu na ɔmo ba no sabio ɔmo nya mfumso bia so mbeba sukuu na sɛ ɛkɔba sɛ ebi a classroom eni hɔ wunya baabi na saa nneɛma no ɛkɔ so ɛyɛ ntie nkɔla no facing a lot of problems in my school, and such problems are lack of dormitories, inadequate dormitories. Let me say that. Our dormitories are too little. The population in the school and looking at our dormitories, it doesn't help us. Due to that, there are a lot of diseases that are spreading around the school. Inadequate lavatory. Our lavatory is not good. Take of that, the girls are getting candidiasis, and this is causing a lot to us. And we don't feel comfortable when we are in class. And even inadequate desks. Desks we have been sitting on is steady. It's little, so you see two people on one deck. That it does not help us sit comfortably in class. And our dining hall, our food
Let me say that this one, yeah, our food not good. Always one. The first thing that I want to deal with the school dormitories. As you see, Iribe Senior High School is a very large and it is a very conducive place for students to learn, but we don't have a lot of accommodations. So when you come to this school, the first thing that we lack is dormitories. We don't have a lot of dormitories. So because of that, some of the classrooms has changed from classroom to dormitories, and because of that, we don't have a place for people to learn. And secondly, I want to talk about our school. The water that we drink. For the water that we drink, you can see that we have 2 boreholes in this school, but one is spoiled. So for boys and girls, we use only 1 borehole, and the tap is 4. For the 4, at all time we share it together. Girls used to and boys too used to. For that, because of that, students. Brante we pa who bufu pa can some no be ntimi ma wa for the phone say. Can some ni entebia for the phone. Obi a unya school dem ntra na ye for the phone. Sa brofu we na me kwaka bia ye GSP film nsam wa hafo me ha me ya me te hai. For the phone say. Abusu asem tetia nyina ne say omu hia ka de ne me bebo om ba bi obodi om ti beto ne classroom ahodo a e be ya adwuma na de ma we eye nsam ofiri Iribe Senior High School. Ye wo fon asa Iribe abaton pesua no so. Ewo epoye mantamu Sompa 931 near Sompa 97 90.7 after Sompa 98.9 ya tun kreta oni aba ya ban sama ka kire no edoso Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemwa ye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne so da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santamemu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana nko na Ghana ha o providing internet connectivity and twitwi ni mu ntwitwansi a dem say smooth dia wodi ye bia a content term so dem out say Wi-Fi and hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana endi uhamo and fa ho ne ba bia wo Cloud Ghana e twa utuma say wo dem ani speed ne die esu ni seso esu bimba Ghana hada simple Wunya how bia you provided 24-hour support demau ye mrantie no wo frɛ ya ne adru ho dadaada o how bia sane atie bia ya son no de amount watumi akoso the internet na digumedie bia wudi bia o pay a kwan a top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan baakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244 601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Yako Morocco. Abusia. For our passports, a Morocco under 23 Olympic qualifier championship. And on Adus Wono, African origin travel and sports tourism, and a 2 million krano. And also know what track record enough. Yako Morocco, African origin travel and sports tourism say, Bra, no onion shading in Amfamount. 20th June, Equasi 15th July 2023. Yako Siam, Aquasia, Kukansia Cassia Pa, football. Ya Equasu Morocco, Rabatano, Frenatia Bibikitu Webisesia. Na yensha visa application any holiday processes no ase kaisa a sports tourism package ya visa application support visa fee accommodation transportation any wo flight nyina wo pesa wutu kwan so ekwa aman etise Colombia and Nicaragua Belize afa UK France Germany Italy Spain say ye tour announce said die from 0544 322 111 0544 322 112 and na 0544-347-003 African origin travel and sports tourism. Tadianoma, you do too far. Sompa. Ose ama wakwaba ewie baabi a wonam ene baabi a wo kro ne baabi a woni kire bia no mesrewo bomode ma won sanka aperitivo ni bi fa hye wo bag nim ebiem nso ma won sanka mizo na ma won sanka 5G ni bi me se ewi asese obi kire wo kwan awia na so wamfa so a edu na adwa musa ne torch na wo bi kura wo mfa ma wo
asɛm no mu odu yie paa ɛkyerɛ sɛ aperitivo sɛ deɛ si bua nipadua na yɛ nipadua no ntiri mu ne nkasɛɛ mu adwuma no obi a n'ahoɔden ahwere nyinaa no onya bi a ahoɔden no bɛsan bɛsɛm mpo wobɛnya deɛ boro so saa ɛyɛ aperitivo ɛyɛ toateɛ bi mu na ɛwɔ ɛyɛ toateɛ bi mu na ɛwɔ ɛyɛ kama papapapapapapapa sɛ wokɔ Italy sei no a obi agye to mu sɛ aperitivo deɛ ne sɛ so ebi ni hɔ ɛne yɛahɛ da abɔ ka ne yɛayɛ ne yɛde aba Ghana ha nti obi a wɔwɔ akyirikyiri baabi ɛbɛn bi asɛ ampa yɛkɔgye aperitivo na wobɛnya mizo no sɛ yɛmu odu paa wonya mizo no bi a for all your programs mpo sɛ bi a wopɛ ntɛm akɔ adwuma na wonya nidiiɛ no anɔpa no wonya bi a ɛbɛgyina wo ho a kɔpem sɛ awia mu hɔ ansa na wapɛ aduane bi a wobɛdie ebia mu nso baako ɛyɛ 5G no sɛ no ɛyɛ kama sɛ woto pono anaasɛ bi a wedding na woyɛ ayeforo bi na bi a wogyina baabi na woyɛ oh what ɛbɛte w'anim na obi bɛhu sampa wo nso sɛ wonim WhatsApp wo nso woyɛ ga wonim kurom ade nti na womfrɛ ma yɛnni nkɔmmɔ me nua ba wonnya adwuma wote fie ɛna bɛrima no de bia no wakɔ no aba ade anya abufuo kora na ne bubɛfu ɛfiri sɛ ne sika no ɛnso light bill da hɔ water bill da hɔ afei na ɔbɛtɔ diapers ne pampers ɛbɛha adwene wuti nso sane ne baako a 10 million na da bɛn ne kyena mesrɛ wo ɛma bɛrima no nka nsɛm ntu wo tiri mu sɛ tena fie na mɛhwɛ wɔboa wɔbɛgya wo awia gedegedegede wɔne mmra wo so wɔne made ne nyam nti frɛ number sɛsi a ne mmerɛ wo bi na wo so tɔn drinks ne bi bɛrima no yi na woyi a ɛno ne awareɛ no 0246 270 221 0246 270 221 na hwɛ w'ani so adeɛ ɛwɔ Facebook ɛne YouTube ne adeɛ ɛyɛ internet ya cloud internet ame yɛagye atom sɛ ampa yɛde yɛn ho atwene no na wama yɛ ani danse amfɛre ɛyɛ cloud internet yɛmfa nyɛ bambɔ mu adeɛ ma wo anaa yɛmfa mmra sukuu mu hɔ yɛmfa mmra sɔre hɔ radio stations ahodoɔ TV stations ahodoɔ no wonder sɛ obia sɛ ɛyɛ cloud internet top high haya wɔne yɛ nuanom Love FM ɛna di ahwɛ mu me se sɛ wowɔ hospital awia yi kora na wote me nka na wohwɛ no aka bɛyɛ 5 minutes na wobɛwu a frɛ w'abusua pani sɛ wadaka mena no wadaka ma yɛ womfa internet ɛmmra ho ma wo na woduru ase hɔ a wobɛwɔ sape ɔmbɛyɛ no saa deɛ ma wo sɛ baabi a wopɛ no ɛna ɔmode bɛba ama wo nyɛ deɛ ɔmo pɛ nti cloud internet deɛ ɔmo yɛ adwuma no very simple 0244 601 933 0244 601 933 hwɛ wokasa na abuo no sɛ woanyɛ wɔ bi ama na nkyere ne yie amfa ama wo wo nan no woahwɛ a ɛntoa yie mepɛ sɛ wote hɔ nase paa sayaseɛ underline me se wokasa na abuo no sɛ woanyɛ wɔ bi a wɔnim de na woankyere wo nan no ama wo ana wo nsa na ama wo a woahwɛ yie a ekuro no de saa na awu enti ɛbɛwuo no na wo hɔ no mo bɛwo sa akyea sɛ wokɔ so West Herbal Clinic a wɔse wopa abraeɛ nto nkyea sɛ wompɛ nkyea nto so wode bɛtena se na hwɛ w'ani so adeɛ yɛmfa nubra hahama ne adeɛ ɛnkyere wo nan no na ɛnsansi ne dada mu biem footballers ahodoɔ ne adeɛ nyinaa ɛnyɛ nwanwa sɛ hɔ no obiara de n'ani akyerɛ yɛ wɔkorɔ akɔkora na mu bu a ɔse sowes abrewa ababaawa ne adeɛ wɔ biara se sowes sɛ bi a wɔn kwamoa no wɔ fam ne wo bɛrima sɛm no wɔ fam ɛnam yareɛ bi na wate ne bɛrima wɔyɛ sɛ wode ebu ani a hepatitis abusuakuo no nyinaa deɛ hɔ no yɛbɔ ne sɛ dua no kora deɛ na yɛ hɛda ɛnkyɛ wɔ ho koraa bebree ɛyɛ sowes Herbal Clinic tie ohwim school janse ha ya ɛna barakɛse ɛna yɛwɔ frɛ number no sisi wode frɛ doctor sisi a frɛ doctor sowes sisi a 0243 282 629 0243 282 629 na yagyew so ɛne yɛma yɛmmɔ hwene yɛmpɛ pragea bi ne yɛnuru so for life sɛsi a na yɛnsi ɛwɔ alignment hɔ nom a hɔ na Yabolivia Enterprise wɔ Yabolivia Enterprise baeɛ no ɛna wɔn yɛhunu sɛ saa ahemfo kyiniiɛ ebi deda bi akyi manfo adwa yɛ som wɔ kurom ha sɛ yɛ sika na ɔmo gyidie wɔde 23 vitamins and minerals 19 amino acid ɛna aba dwa soɔ omega 3 ne deɛ keka ho nyinaa no ɛyɛ nipadua no mu adwuma protein ne adeɛ ahyɛ mu ma sei no ɛnya asɛm kuma na ɛna wɔsan de future life zero ɛne oat ɛne protein ne smart fiber ne mortadella no so aba ɛyɛ Yabolivia Enterprise Yabolivia Enterprise sɛ wonya nduru hɔ no mu a wo ka akyire o nti tutu mirika brɛ w'anim Fred Sesia so for alignment wa one multi home ne din hwɛ ne mu 0246 010 150 0246 010 150 na wonye oso abusua eye tietia sɛ tano so patrapa new site honom ɛhɔ na Dr. Abe wo Dr. Abe sɛ yɛn kan kyerɛ wo sɛ kamakoma to yɛ moate
na oba ye no obema no o trem o tre bema no nkwamam na hia me pa trem bema waya mmere sei fibro na ha wana stomach ulcer hernia obi di me hernia da bia wa fe ne se hwewiem bra wo wia petasa wo kra ni monyam na de hye hernia wo se me de metwa bia na ekwo wo boa nsada de bekum kokwaje aduro na nko menso disorders nye wo hu sanso so na bia wakoma no wo fotrotro pa wo ti so bia koma e bossa sound system no gum ekura da koma no ho se tie nie diabetes beko hepatitis abusu akwa nyina bema nkwamwo no nsuo no ayese koko yuro enyenyenyenyenyenyenye prostate na ekun wo no wo de nkwa abe ho ya chemu mienu na sickle side obi anum se ye ne champion no frey nsesi ade ni nkomai 0243 345392 0243 345392 nipa na wo awie Tabita se mo mfa ne mra Tabita Herbal Clinic se gen kanchero se Tabita Clinic waba ena ye diabetes ne prostate ukweda bia mo yes test no enti we na se wo be ma no se de wosi gu nsuo ntem no emwa wa eye Tabita wo se nipa na wo awie mo de mo mfa ne mra prostate diabetes wa harawa ne wo brebo no infections ahodo montimi mfa afuro be ma wura wo shroom a do hwere wo twe no wo mai da bia wo tini ba bi gwe wo tini ba bi dwe wo de tena ho wo tia ma na tom Tabita se bra ne yenya aduro wo de hahama na etriti wo sei ye de hahama wo nipa duan ba bi a chia nyina no ye ba massage wo kama na me ba bi ye me fa pa ye e ma na massage no awurade a hey doctor we smart pa wo head ha ye selection enti ma na massage no what we nipa duan ye fa na abu afa so e ma no tia wo ye nipa tia ye ba yi oba tia na ama wo ye kese ye ba yi ba ma kese na ya massage wo akono anika mo se wo timi tena kunyam se ya na wo so da ye oh my god Tabita Clinic dog nyame nsiraw ana akwara bi won so a ni tiri na fam no da ya furunum akwara hwe awo na abebre bra ne yen shepu akwara ne yie yen tena akwara ne yie mfama tie enkramantam na wo a Firestone for bridge ho a watra ayi atomic runabout ho no ano first foot bridge no ho no pe Kumasi sofo line alignment ha ya ana takwa de ne sunwane ye wo ho Tabita nipa na wo awie mo mfa ne mra 0260 19 6219 0260 196219 na yenyina we so ne fa fancy kran sama me kan eboa ntabusu ha awia wote yenka na kire se yenko epono kese no so yi na yenkenkan adwenkyere no bi emfa emrew rich solo ene ode aba na wo se wo hweyen ewo enchi monkoso na mommo adwuma no moni adwuma papa Ajewudin Nana Kofi Jomo ene wo se enkuranza ye wo se enkuranza ene wo mame yanka ba wo chikakra bi mame a nanka mafa no hoyie pa wo se bra fam kakra yes nene wo atade na ebom no de wontie ba bia Ajewudin Nana Kofi Jomo no wo se enkuranza patriotic voices NDC ne sameje mfidie ne kura nyame anim ne se yen kansam pa de o mjade papa na bibia be ye fine e de ama wo mo ono na e kan sei ko wani kakra ma me na Frederick Sa na wo se o hweyen e wo takorade yen koso a na yenye adwuma Hernandez Fidal Hayford e na wo de aba na wo se taade akwasimintim eja no gira mu sei a KK e wo kasoa wo de aba na wo se American Town ho no mo a happy birthday enko enfama asek Michael Adi Kwame Adomako wo se Aston kase no edidamu pa na akua moaboate nap ablekuma central wo de aba na Sapon Prince wo de aba na wo se eja no edam sayia bibi nso e wo kasoa Amisco Spelele kasoa na wo de aba Pedro wa Madina Cruz wo se loud and clear e wo tano so teacher Kudjo Tepa anyina susu wo de no aba na afensu na akua moaboate makan wo de Monkaila Jonas wo de aba na wo se ededam ana ne Samuel so e wo Kwadwo Krom sanso na Francis Kasoa Datus wo de aba na abusia yemfansi Evans ni moboase tutuka wo de ebai ensam no dosompa Master Red Kasoa mu nyina eshalai wo te yanka wie ya na ye Sompa 931 Sompa 90.7 e wo bono epo yefam na Sompa 98.9 eno so e wo sunwane ene no mpatamu Ra Sante yebo Benedict eno samufo panin
akosua somua kukua libya boga akosua ajewa kodie sofumami premier ni sanso na bawa bedu omo nyina ye adwuma na kama edemaye mame ya grace ene buffalo dr silas num ene buzi ene yima ene abusuafo nyina Sompa didie num nyina ebo adwuma no edemaye na afenso man pk oboa ya ye nyina so ye de nsam no ebro nana kwabena kese ena afei Ekuya boachewa asempa yiti. Sabredi eye bola so for me premier ni wane ne dom ebesin kunwa no de Sompa nkomo no aba wakwam ensam wa hinta ensam wa wontemi nka ensam wa edika ene ye kana ha de yawo dia no ye je edema wo ye ma wakwankyere ene afutu nti eye bola